As reported in the afternoon, Kumasi Asante Kotoko on the 25th of July 2024, Kotoko Phase 1 project at Dakojache and Ashase. The redevelopment, reconstruction, renovation of Adakojache state-of-the-art sports complex. No, and no photos kakra and the screen. So I'm all for Busa said project ni ebe take how many years and a Kotoko the at least it is taking a minimum of 4 years. All the phases are same near came. Phase 1 there, you are told some pennyfo between the 6 months and I say 8 months a year. But no. Yɛntwɛn details no the details never abɔnten a yɛde bɛbrɛ nti woka faces ne nyinaa bom a deɛ metete ne sɛ wanhwɛ ɛbɛtake up to 4 or 5 years bibisa but no will be subjected to the pace of work. Ɛdansie no emu nsɛm dɔɔso me senior citizens amoa abrokyire mo Ghana ɛdansie unim se usi a emu nsɛm dɔɔso paa na wohwɛ artwork no anaasɛ wohwɛ the drawings no architectural designs na ababɔnten na ɛdan a ɛwɔ mu no nya asɛm ketewa. I'm hearing say yɛbɛ 39 bedroom okeka bibia aboma saa na ɛteɛ wɔ hɔ ɛnura me report be about Kumasi Asante Kotoko any Medeama game officially Medeama for ne pese omo fa so no mo di bie the TNA stadium a ɛwɔ Takwa no na sese no Medeama ba bonten abe confirm sa game ne say yes 16th of next month which is August omo ne Krobia Asante Kotoko e de be pem so ɛwɔ the new TNA stadium ɛna ɛwɔ hɔ no August 16 Medeama versus Kumasi Asante Kotoko ukuma pema apemeba yemfa nkotwa loto kuma pema apemeba yes it's a moto yemfa nkotwa loto of course no sa game no eba so nti what it means they say game we be baso and sana Kotoko South Africa reported training camp no abaso yenye na yen confirm me say quick news I was the mount Benjamin Asare koha Benjamin Asare ba finally on Accra so folk awie o ma sign no a o ma unveiling into we screen so a Benjamin Asare of formerly of Great Olympics goalkeeper no wa joining team a your friend Accra so folk Kumasi Asante Kotoko bitterest rival so Benjamin Asare to Kumasi Asante Kotoko no yedi kai ka say off crowd da because Mohammed Kamara be free Guinea ba and Andrews Owusu yes Andrews and so Accra Lions are Kotoko kan say omu baako ebeba enti Benjamin Asare yan wishing all the best for the past season Accra so Kenya goalkeeping challenge yan bon prize we ebe farmer this particular signing na Benjamin Asare abra Accra so project no